Ɔsɛe ano abi ɔnom kakra. Mpakyɛw, ma wei deɛ mo hu me ha ɛnyɛ bɔne. Yɛfrɛ me Ɔsɛeyaw na me firi Sabrɔnum. Sabrɔnum no wɔ fa he? Mepakyɛw Menim ɛwɔ. Kumasi o, mefiri Bonomane mu ne me bɛ. Mepakyɛw ɛwɔ Sunyani kwan Road, so mepakyɛw. Tɛɛkyere. Mepakyɛw Na wonya nnuro, mfa nsi no. Wodu Cake a na wa wa wama me. Yoo. Mepakyɛw na me papa efiri mu ɛberɛ a na mesua nti Sompa manhu FM. no yie. Na na me ne maame na ɛte a, me maame nso ɔdɔ mako fuo. Wo maame dɔ mako? Mepakyɛw nti no eh nnamfo nnamfo na medii nnamfo akyi kɔɔ Accra ɛkɔdii mate kakra. Nti medii mate Mate kakra. akɔdii no Accra na mokɔ borɔno bɛɛ so de kɔ borɔno bɛɛ so? Mepakyɛw na mewɔ Lashibi. Ahaa nti na mo mo de Committee kɔ he? 17 ne yɛ yɛkɔ Ashaiman, Okay. Bonsu a ne yɛfiri hɔ nso ne yɛkɔ Teshie Nungua. Ahaa Mpakyɛw. yoo toa so ɔbɛɛma Nti fɛɛfɛ. ɛwɔ mu ara na drɔbani no kaa sɛ Nyame adom wanya sika nti ɔretu kwan. Saa tam na meda kaa anim wɔ Accra hɔ. Ao. Nti ɔtuu kwan no ɛna ɛmaa eh, me saa baa W'akyi. m'akyi biom. Nti mewɔ hɔ na bla bi a yɛfrɛ no Mister Yeboah, me master, na ɔbɛhu me maame sɛ ɔpɛ sɛ ka ɔkyerɛ me sliding door adwuma. Ɛna megye tom sɛ sɛ mɛnante nante deɛ ka mɛsua. Yɛn Ɛna nyinaa yɛretie ɔde me Sompa. baa Kenya ase. Ɔde me baa Kenya ase nso na me ne no ara na ɛwɔ hɔnom a adwuma mu hɔ ara na meda ɛyɛ biribiara. Na ɔde sika bi maa me. Nyaboterɛ, mmeranteɛ ne sika deɛ sika aba mu no agye na mekɔgye ahoɔden na maba. Yɛba yi na ɔse waduru he wose yɛmaa wo hwan na de sika maa wo. Mepakyɛw master no a master yɛboa no a ɔbɛfaa me firi Sablonum baeɛ no. Ɔmaa wo sika sɛn? Obi de Sompa n'adwuma baeɛ FM. me so nam sɛ meda adwuma mu hɔ nti no ɛ 10.5 ɔde maa me sɛ ka memfa nto hɔnom na mede too me dan mu baabi a adwuma mu hɔ no ara. Nti yɛyɛɛ adwuma wieeɛ ne yɛpɔneeɛ no, na obi akɔ nti me na ɛsɛ meyiyi nneɛma no nyinaa. Nti mewie me biribiara no, mehwehwɛɛ hɔnom no nyinaa no, bag no a me sika no mede hyɛɛ mu no nni hɔnom. Me nso mempɛ me ho asɛm. Nti maame frɛɛ no ka kyerɛɛ no sɛ sei na asi. Ɛna ɔse me kwan biara a mɛfa so a mɛkɔ akɔpɛ n'adeɛ ama no no, menkɔpɛ ma no. Na adwuma mu ɔmo yɛ sɛn na mo wɔ hɔ? Ok, ɔmo yɛ mpaninfoɔ mpaninfoɔ. Mfa no sɛ ne college foɔ no ɔne ɔmo yɛ adwuma dada no ɛna ɔmo nyinaa ka abom baako nti mfa no sɛ me na meyɛ akwadaa a mabɛda ɔmo ntɛm nti no ebi wɔ hɔ a yɛn pɔn tuu koraa mmɔ na obiara ɛkɔ fie nti no saa na ɛkɔyɛ nti ma mennim nipa korɔ a. Na Yɛn wode sika nyinaa no hyɛ bag yɛretie mu obi huu Sompa. sɛ wode sika bi ahyɛ mu? Ok, mepakyɛw tam a mede ɔde sika no maa me na ɔmo nyinaa wɔ hɔ no. Nti ɔmo hui? Obiara hui sɛ baa yɛ obiara se nyɛ ɔno na afa. Nti ɛbaa saa no ɔse menkɔpɛ sika no mmrɛ no nti mede dwatoa too papa bi anim sɛ ka ɔnkɔpa no akyɛw ma me. Mennim saa adeɛ no yɛ. Mede too n'anim no a papa no kɔeɛ no ɔse wayɛ sɛ wakɔfa m'aba a wannye me hwee no deɛ mereba abɛwia no. Ɛna me nso se saa adeɛ no deɛ mennim yɛ. Nti ɛno koraa te daeɛ kakra. Nti nnɛ ne 3 days na maame de baeɛ sɛ store adwuma no wawie nti ɔpɛ sɛ yɛyɛ shares no ɛma no. Ɛna. Nti shares no ho sika yi nso na ayerɛ yi? Mpakyɛw, ɛna ɔka kyerɛɛ maame no sɛ ɔde ama me nti no, ɛna meka kyerɛɛ no sɛ mpakyɛw wei na meka kyerɛɛ no na ɔse sɛ mankɔpɛ amma a ada Ase sɛ gu mic no mu. mankɔpɛ Na amma sɛ a. woya mo ho wɔ akonnwa mu a, bɛrima wo woya mo ho a, ɛyɛ de asɛm a. Ɛsɛ ɔse mankɔpɛ amma ada sɛ ɔbɛma kɔ me kurom anaasɛ ɔbɛpam anaa ɔbɛma policefoɔ akyɛ. Na asɛm sei a wode nam no na wame akata w'anim. Nti sesei no sɛ obi bɛboa wo a, saa toy no a wame akata w'anim na ɛbɛda TV no so no, na hwan na ɛbɛboa wo? Sɛ asɛm no a woka no fi sɛ wonim sɛ ɛyɛ genuinely nokorɛ a, wo cover w'anim ayɛ dɛn? Ok, ɔn sɛ me maame mo, da biara ɔmo hwɛ. Nti wompɛ sɛ wo maame bɛhu? Na ɔbaeɛ no wofrɛ wo maame ɔnyaa bi maa wo? Mpakyɛw daabi. Nti sesei no sɛn? Wo a wonim wo deɛ wowom a wode nam. Ah! Asɛm ato wo, wo so wo maame dɔ mako. Sɛ wo na woka o, sɛ yɛ nokorɛ. Wofrɛ no no ɔso ɔnya bi ma wo, nti wode abɛdan yɛn, yɛne yɛahwɛfoɔ yɛnhwɛ. Woasan ama yɛadane wo ɛɛ nkyensie. Ɛna ɛda so na wote akonnwa mu na wotwa ho sɛ frɛdɛdɛdɛdɛdɛ. Enti saa no Yɛn sɛ nyinaa yɛn no a yɛretie yɛwɔ studio ha Sompa. yi ɛna yɛkeka yɛn nsa ase. Me wode wallet koraa to hɔ awie a menyaa mɛwia wo. Nim, ɛnna ebi nim. Ɛno nti no. Sɛ wobɛkeka wo nsɛm yie a, keka wo nsɛm yie. Nti maame no ɔwɛn? Ah, mepakyɛw, ɔwɔ Kenya ase. A yɛbɛtumi afrɛ maame no wakɔnfɛm sɛ deɛ woka yi yɛ nokorɛ? Mepakyɛw. Wowɔ ne number? Mepakyɛw, mede ne number no maa. Mongyae mom yɛmfrɛ maame no yɛne yɛmmusa no sɛ asɛm no a ɔreka no ɛwɔ mu a na yɛnhwɛ deɛ ɛbɛsie. Ma. Pakyɛw na ho te sɛn? Pakyɛw Nyame adom oo. Yoo me dɔfo wei deɛ abaamuwaa bi te m'anim ha ɔse yɛfrɛ no Yasɛe na wɔsua adwuma slicing doors yi bi na ɛme sɛ wokaa sɛ nka wɔn nyɛ adwuma bi ma wo sika 10.5 na sika no bɛdii ne hɔ ɛdan a baabi ɔsua adwuma no so ɛhɔ na ɔda ɔde kɔto hɔ no sika no ayera na ɛme sɛ ɛmu gyidie no ɛni hɔ nti woyere no sɛ nyɛ saa deɛ ɛbɛsi bɛsi W'adaworoma, maame, nokorɛ bi wɔ mu saa? Mepakyɛ aa ɛyɛ nokorɛ. Menim sɛ mede sika no rema no ama no abɛka sɛ sika no ayera sei a anka mamfa amma no. Ne master nyina wɔn nni suban. Nti ɛnɛ sɛ sika no ayera deɛ a, merekɔhwehwɛ me sika. Baabiara a me sika wɔ biara mɛkɔ akɔhwɛ. Sɛ dua koraa a mebɔ ne master no dua no a na mede n'akwadaa no ada ase. Ei, Maa Grace, eh, Maa Grace, mepaakyɛw o, abaamuwa, wonni no dada? Mepakyɛ aa menim no paa. Ɛwɔ adwuma mu hɔ anaa? Mepakyɛ aa adwuma mu hɔ nom ɔyɛ ɔyɛ adwuma bi ma obi ɛna me kɔ hwɛ adwuma no ɛna me busaa no na ɔse aha na ɔmo yɛ adwuma no ɛna me se ɛneɛ ɛha na ɔmo yɛ adwuma no deɛ a mede m'adwuma bi bɛba ama no ayɛ ama me menim no paa nti na mede sika no maa no na mesɛ mede sika no rema no ama no abɛka sɛ sɛ sika no ayera deɛ a ɛneɛ mekɔ akɔ hwehwɛ baabi a me sika wɔ mɛbɔ ne master no dua mebɔ ne master no dua kanea na mede n'akwadaa no ada ase. Na boy yi wo se wonim no, wonim no sɛ ɔyɛ akwadaa bɔne? Mepakyɛ ae. Na me na menhyɛ da nnim no sɛ ɔyɛ akwadaa bɔne deɛ. Subaa sɛnea m'adamfo no gyee no dii sɛ ɔno deɛ ɔnyɛ ɔnyɛ basabasa, de mede nneɛma no ma mede adwuma no ma no a ɔbɛtumi ayɛ ama me no nti na me nso megyee no diiɛ a mede sika kɔkɔmaa no no. Enti wosusu sɛ sika no abaamuwa yi wadi anaa? Mepakyɛw me dɛ me no sɛ wadi anaasɛ sɛ onnii de a me me mennim me deɛ sika na Yɛn ayera nyinaa na mekɔ yɛ akɔ tie hwɛ som deɛ pa. mebɔ ne master ne dua deɛ a na mede no akwadaa na ɔte hɔ no anaasɛ na mede no ada ase. Mepakyɛw ɛbaa saa Nana see wa wabɔ ne maame amaneɛ? Mepakyɛw ne ne maame no mennim ne maame no na makɔ akɔbɔ no amaneɛ ɛnam ɛnam madamfo no so ɛna mede huu noɔ nti mennim baabi a ne maame no wɔ nti ɔno mmom na Master mennim no no. nso ɛ sɛn na ɔɔka? Ne master no. Ae. Sɛ ne master no deɛ ɔse sika no wɔde maa no no ayera. Maa Grace nti wontumi mma yɛ mmerɛ kakra na nipa deɛ sɛbi owu ɔnkɔfa hwee mma o. Pakyɛ mɛ bɔ mu dua me bɔ me bɔ. No wode hyɛɛ master no nsam anaa wode hyɛɛ ɔsɛe yi nsam? Mede hyɛɛ ɔsɛe no nsam, ɔsɛe no a ɔsi hɔ no na mede sika no hyɛɛ ne nsam. Na mese maa Grace wontumi mma yɛ mmerɛ kakra wadaworo ma ne yɛ mpɛ. Mepakyɛw mmerɛ bɛyɛ saa? Sika no me hia o, me nso megye de ayɛ adeɛ nti ɛna ɔse ayera adeɛ ahwehwɛ na mekɔ akɔ hwɛ me sika baabi koro a me sika no afa no Sompa ɔne ne master no FM. ɛna mekɔ mekɔ akɔ Gyina hwehwɛ. so o, ɔsɛe wo master no ɔwɔ he? Mepakyɛw ɔwɔ adwuma mu. Wɔwɔ adwuma mu hɔ. Na ɔno deɛn na waka fa ho? Ɔk ɔno no ɔka kyerɛɛ me sɛ ɛɛ wansoma me sɛ menyera no. Sɛ maame no deɛ obi na ɛde, wohu sɛ adwuma no ammɔ ɔno no hɔ na ɔde brɛɛ me saa no. Nti ɔka kyerɛɛ me sɛ ayera kwan bi a mɛfa so a. Ɛsɛ adwuma no ankɔ wo master no hɔ na wogyee no wɔ wo master no akyi na na wo master no yɛ aware sɛ woagye adwuma no? Ok, maame no baeɛ no na ɔse n'adamfo bi na ɛse memmɛyɛ adwuma no. Nti na wo master yɛ aware? Ɔte hɔ bi na ɔne maame no. Ɛna wo master anka hwee sɛ ebia adɛn na woagye adwuma no? Ɛna ɔse yɛ. Ahaa, na ɔno ara se menyɛ. Ɛna ma, ɛna ɔse saa deɛ. Anaa woakɔfa ɔbaa kyɛn yɛ bi na wo nso woadaadaa wagye sika no? Mpakyɛ ɔbaa deɛ. Ɔbaa deɛ nti wotu ɔmfa ɔbaa da? Mpakyɛ deɛ ɔbaa deɛ. Womfa ɔbaa da? Ɛdeɛ wakyerɛ. Aha, kan kan no yie, nyɛ. Womfa ɔbaa da? Wo ne ɔbaa nna da? O ma dabi dabi. Saa, woyɛ virgin? Mpakyɛ ae. Saa, wowɔ mfie sɛn? Mpakyɛ mewɔ 24. Yɛwie a mɛma wode obi akɔ adwaeɛ ha na mahwɛ sɛ woyɛ virgin. Ɔbɛyɛ virgin. Ma Grace. Maame. Mesrɛ wo me ba yi, wo mmoa yɛ kakra na woma yɛ mmerɛ na yɛnhwehwɛ sika yi ma wo. Mepakyɛw mmerɛ bɛn saa? Time bɛn na mema no mmerɛ biom? Sika no akɔdi no hɔ akyɛ, biribiabɔ na ɛwɔ sɛ mebɔ wɔn na mede akwadaa no da aseɛ. Ten point Ma Grace. Oh Ma Grace mepaakyɛw wobɛba a? Mepɛ sɛ nka woba na yɛtena ase wɔ fi efitia mu. Mepakyɛw da bɛn saa na membra? Benada. Mepakyɛw yoo. Mepakyɛw duru ha anɔpa nine. Mepakyɛw yoo. Wo mɛto me w'adaworoma. Mepakyɛ yo, meda Nti yɛne ase. wo ne ɔsɛe bɛtena ase na ɔno no ɛduru hɔ ɔbɛduru hɔ ne yɛabɔ no. So ɔbaa bi na Mepakyɛ gyama yo. twetwe ma me ɔnnii bi da saa na wakɔtwetwe na wagye nso a yɛahunu ho Mepakyɛ asɛm yo. Why? Mepakyɛ yo, Yo, meda ase. meda ase.